ewo mu we ni botaya esie ni so ewo ye dwumadie mu na emom ye bisa se ekwan ben kra so na ye befa ye bedie ewo ye mpotem na ekwan ben so na ye befa ye behwe se yenja obia ewo akiri woye kane dwumadie mu no ye ko ye mpanyfo biti se Agric extension officers ekuafo binum ene mpanyfo bia eka bia eyeye no ye ko mo nchen ama mo de omo nsem bebre eto yanim eba no aduane eye food security ye environment na ekwan ye befa so ye bedi ye na impuntuo aba na obia enya ne chefa omo hye omadwen ene dwumadie no ye ko ye sanso akọ ye Agric extension officers ene gender officers enchen na ye no omo atwetwe enkomo na we no enye yenkwa ye gender officers ena ye ne omo eba bedi dwuma no na emom no eye GCRN eye Ghana Community Radio networks no ebinum ewo western region ye wo northern region upper east and upper west ni nyina nti obia nso ne Agric extension officer ene ne gender officer ensama omuka ye efa ye environment ne ho ne se ne be ya impuntu obeba ne gender equality enso ebeba se na medi nkan ekan no wo ye kane dwumadie ni mu no ye ne Agric extension officers ene mpanyfo binum ne ekuafo binum edi enkomo ene de no ye hwe Agric extension officers are yewo CCMA ha say ne yesanso ahwe aman foforo so anaso se enkro foforo so omo Agric extension officers ene gender officers ne omo so ewoka esanse ye gidi se obia se ewo ekwan a obefa so a obechirechim sane CCMA Agric extension officer ebechireche agroecology mu no ebia na ene upper west Agric extension officer bia wo ho no so ye the same thing there but ebia na nsunsuye kakra anase omode kakra ebeka ho eno ni nyina so eho hia si ebenya saa nsunsuye ni nyina na aboaye amayate ne ye kan no ase eba no agroecology ene gender equality na yetumi ate ase yie ne santi no ene yebekọ baby to say Radio Bongo na Breezy and Progress radios na yakwakotie sa stations ni na ne omo Agric extension officers and gender officers ekaye ni nyina eye voices a anaso say ene a yebebo ama yetiefo ne yahwefo nso atibi yewi a iwo anakasa no enye ne yebete ase nenso no enumpo enya hawo sanse mechechim ama obia ehu ne yeka no ehu asem enti yenhyase emfree CCMA anaso se yankasa ye Cape Coast ha sei na yepese yetie ne Agric extension officer okaye efa agroecology ene ye environment anaso se ye mpotem no ehu ekwan ye befa so ye bebo ho ban ebema mpuntu aba na yenja obia ewo akire no ye kwone yakotie ne Agric extension officer ora Lawrence Kwatin okaye ye wia na ne ye wonyina nso no ye de ato aso ama se ka se agroecology ye patche se yan ekua adwuma na ye farming enterprise na ye de yen so ya brabo that's the social life ema enye sisika nkwa na ye hwe ana se ekua adwuma no nkwa na ye hwe nemo ye hwe se ekua adwuma na ye no ebeboa yen so yen dada asetra efa sikam efa yen environment ene enyoma enha baby ayetin nti ye ka se agroecology and etofa meeting abano from the word agric which is agro and then ye dada as a term in ecology as present science because the relationship among living things in a particular area and you know to see how we adwuma na wo ye ene wonso wabra bona wo bo no to see how munyina mo benya nkita hodi ana relationship eno na ye friend agroecology
Na ye bohwi so na yakọ Bogatanga na ɛhɔ so Radio Bongo ɔmo Agric Extension Officer ɛka nsɛm bi ɛfa agroecology ho nti yɛkɔ akotie no so yɛba yɛde nkyerɛkyerɛmu bɛbrɛ mu. Wɔyɛ ma poten wɔyɛ adɔmi kokɔ ko te soya ma ko la man bete blela waba ne ba bokati to sala ko te soya mala da ka tar tetwa puha ba mun da ni hesebra me. Enti Radio Bongo Agric Extension Officer Mr. Atinga Joseph ne na yekotieye na nsɛm a ɔkaeɛ no ebi ni sɛ science nimdeɛ no yɛka ne nyinaa bo ne yɛde ayɛkwa adwuma wɔ kwan papa so na nkɔfa ɔhaw bia embrɛ yɛ nipa ne environment ɔsan so ɛhwɛ mu sɛ ɛba no sɛ yɛ duade anaso sɛ yɛ kwa adwuma na yɛnim sɛ yɛ nananom ne ɔmo kyerɛɛ no yɛntimi engya nto hɔ anaso sɛ yɛntimi ma ne nyera na mmom no yɛbɛfa ne ɔmo kyerɛɛ no na yɛwie so a yɛde yɛnim deɛ kakra abɔdeɛ nyansapɛ akyerɛ science akyerɛ no yɛde aka ho na kuayɛ ɛnyɛ sɛ wudua adeɛ kɛkɛ anaso sɛ wudua ennɔbaeɛ bi ama naba na mmom no ɛyɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛhwɛ sɛ ntwirima a ɔmo ba no yɛnsɛe asase no ɛma wɔ mu nti sɛ ɔmo so ba a ɔmo betumi enya mfaso wɔ asase no mu sɛ obi ba na ɔpɛ sɛ ɔyɛ kwa adwuma a ɔnkɔbrɛ ɛsan sɛ yɛyɛasɛe asase no na mmom ɛbɛyɛ ne yɛn nyinaa yɛbɛnya mfasoɔ nti no ɛba no nneɛma bi te sɛ fertilizers ɛne weedicides pesticides ne nea ɛkeka ka ho no a yɛbɛhu kwan papa yɛbɛfa so ayusu no na yɛnkɔyɛ no overdose na ɛnsɛe asase no na sɛ ɛyɛ ɛmmoa ɛna wɔnyɛn wɔ mu a ɛwɔ sɛ wohu kwan a wɔbɛfa so a ɔmo waste product na ɔmo ɛyɛ no wobɛhu kwan a wɔbɛfa so a wobɛyi saa nneɛma nyinaa na ɛno nso ayɛ fertilizer ɛde ama asase no sen sɛ yɛde yɛn ho ɛbɛto ɛyɛ abɛɛfo fertilizer yi so a ɛno no bebree no etimi sɛ asase no yɛbɛhwɛ ɛkwan papa yɛbɛfa so a yɛbɛyɛ saa nneɛma no nyinaa yɛfiri Radio Bongo a na yɛkɔ Radio Breezy a ɔmo extension officer wɔ hɔ Godfrey Mensa enso ɛkyerɛ n'adwen ɛfa agroecology ɛkwan papa a yɛfa so ɛyɛ kuadwu ɔkyerɛ n'adwen ɛwɔ agroecology no a ɔkyerɛ ndi ɛyɛ mboa nipa ɛne ndwaadzewa ho nkitahodzi a ɔboa ma ɛyɛ agriculture ɛkɔdo ɛyɛ kuadwuma ɛkɔdo na ɛbra wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu no na ɔkyerɛ sɛ ɛba no plastic waste a ɛyɛ adeɛ bi a ɛha akuafoɔ no paa ɛbra ebinom enya mfasoɔ ɛwɔ organic manure ne ɛkwan a wɔbɛfa so ayɛ kuadwuma ama na esi wɔn yɛ ebinom nso ɛsan sɛ nea ɛkɔ hyehyɛ asase no mu wɔ efuo mu ne adeɛ no etimi ɛsɛe nnɔbaeɛ bebree ma asase no mpo nya ahoɔden wɔn sɛ wɔadua biribi na nka wɔsɛ edin no bɛkyaakyaakyaa bɛkɔ akɔhwɛ rubber bi ɛhyɛ nnɔbaeɛ n'ase ɛno nti ɛna ɛma kuadwuma no ɛnkɔ so nti no plastic waste no ɛno nso yɛ adeɛ baako a ɛha kuafoɔ paa ɛma kuadwuma ɛnkɔ so yɛhwɛ ndɛmmiri a rubber na dɔs plastic waste no enu de sɛ bi da yɛde gugu basa ya biribi a de bɛsi obi a ɔnyɛ yi bɛyɛ 50 years na rubber na de to na ɔmplowe nti ɔba nam a yɛsɛ hina asase no ɔbɛyɛ na edziban aba na nso yin bi adi waba yankasa de no ma yɛde sɛ no afei nso ma yɛntutu mmirika na yɛnkɔ West Region ɛhɔ ɛna Radio Progress so ɛwɔ yɛbɛtie ne ɔmo nso Agric Extension Officer ɔwɔ hɔ no ɔkaeɛ agroecology na sala wa ka agroecology yel ombora ka otro yel ko te banna men namba be na sale pon ona ka tenen salaba lang piabo anen te bonvore men nambe te peziring na Agric Extension Officer owo Radio Progress no so etche na dwen efa no agroecology ana wo ka se eye kwan papa ye ekuafo yi yɛbɛfa so ayɛ kuadwuma na ɛho aba mfasoɔ ama nipa ɛne asase no meka asase na mekyerɛ environment as a whole nti ɛmoa no ka ho nsuwa nso ka ho empo emframa yɛ home ne nyinaa ɛka ho nti akwan yɛbɛfa so a yɛbɛbɔ wɔn nyinaa ho ban ne abayɛ yɛ kuadwuma
Nti we no enye sika ni bre bi se wopɛ kwan tantem bi aye kwadwuma na edi sika brew na mom woye kwadwuma no na wo bɔ environment no so ho ban. Nti e fa no eba no plastic waste ni ade no so a ye be twe ho afiri saa ne manema nyina ho se na ebe ya enkofa ohaw bi emfa mre akuafo ene environment ni nyina. Nti no we ni ensem bi a ye agric extension officer ene agric extension officers in Kaya ewo na afana binum ekaye efa agroecology ene se ye bo ye environment no ho ban. Na baby age no we ye ba gender equality aspect no ye pese ye hu ekwan a anaso se baby akwakodru ewo ye mpotam community by community se ye fa community ba ko a ekwan mafa se o magye gender equality atum na omode eye nti ye behwe communities a ede gender equality eye adwuma pa ene ne omonso aka omo kakra wo se omoye hu adwuma bebre nti no ye ne CCMA gender desk no eye Madam Irene ye ne no ahwehwe nkomo ema o kye mu se ye ka gender equality kwa na no ye potokasa ba na ye de ba yankasa ye kasa mu a e kire sen na ye betimi a church gender equality mu esiafa na oboye nchemu ye ka gender equality a nipa dodo na hu nse nhihye bi ade agu akwan mu se ye de beboa emma nko a na emom gender equality ana pepepe ye wo ne ye mu no nye anamontuo se ye bebu mema animtia na emom se be ma akwanya ma emma ne mema nyina enya mfaso wo dwumadie bi a yakoso wo empatem enkanka ne Cape Coast mensini mu ha owe so na ocheche community ahodo a gender equality no enya fapem wo ho a mudi ye adwuma any community ahodo so a aka omo kakra esese omo koso ana omo ye gender equality no ho adwuma ocheche instances bebre ne organizations ahodo eye women organizations a wo CCMA ni oma register nyina okeka ni nyina na obobo obi so ema yehu ne oka wase se eba ekuo a omudwumadie eboa ma ana ehwe emma na yewo faith based organizations no me fan say yen sorry na ewo Cape Coast no dodo na wo women's group a omo soso no omudi dwuma e de aboa ma yeko yen sorry mu a afi soso businesses no a ewo Cape Coast no emi se wokoye market centers na wokotokra ba ye women's group woko abra ye women's group in fact omo amoye nwo ewo mu group omo ye gari ewo mu group ye wo koko bebre ye wo omo so amohye ye maame no mo honam specifically no omo so ewo mu ko afempo emayiwa nso so hudwumadie no ema enem benifo no ye wo mayiwa nso dwumakuo bi a omo so no ewo communities na omo dwumadie a omo di ne se omo beboa na mpewanyi nsen a ha Cape Coast man no ye bema omo ntetiye masa mpewanyi nsen no abafo nti na obisa se kuokuo na ekuokuo ni bi a sesi a ye kase omudi dwuma de boa amma yi edi o Cape Coast no na kakra na mabobo so afa so say call radio adan omo gender officer Madam Catherine Abena Kesk ene omanfo no ochemu gender na okasa no na ochre se gender equality no eyese ye ma emma ene emmema akwanya pepepa ombetimi ede akọ school ne ombetimi ede aye kwadwuma ene ne ebeboa ama emma ne mema nyina so etimi afa adwen se eba ne se ye fa adwen ye sigina ye ewo community bia mu a emma ne mema nyina ebetimi aye na ochire mu se eba ne sa akọ community no mpo enya so mfaso se eba se emma ne mema nyina eye bibi ewo community mu pepepa obi a community mpo na enya ho faso nti mfaso de ne ba community ne ba ne sanso e de asomdwe ba e de nkankoba na e de pepeye enso eba saa oman no anase community no emu
Yefri ada ne ekọ Upper East eye Radio Bongo omoso omone omo gender officer etwetwe nkomo ama ochiremu ono so boy nchiremu efa no gender equality no ne se ne esi ekoso ewo Radio Bongo mantem ho no ya eti gender equality fafar po anti botiri bihla pohe laborahe narti batara yo tona toma dola la narsi na gender officer aye owo Upper East Radio Bongo no ne kasa no ochiremu se ba no gender equality a ye kasa obia ma mema obia benya kwenya pepepe na ye nyina etimi esua ade enwomesua eye healthcare ye healthcare no ene eba no ejuma semu employment ne ade na any decision making ye nyina ye si gina ye ewo community anasa oman bi so na obia ebenya akwanya pepepe na waye bi na osanso chiremu se eba ne sample na ema ye fa hudie ema oman anasa community kro no fa hudie ntine sa no discrimination ne ade nyina enkoso ma obi ebumfu na harassment ne ade ni nyina so enkoso ewo sa community anase oman kronim na ochiremu so se eboa ema economic growth anaso se ye economy no ekonanim imagine se kra ma ne mema obi atimi ye adwuma na obi a woni nsa ne adwuma oye na edisika eba ne botom eba ne sa obi a ye billionaire obi a ye millionaire obi a woni sika nti emfa ahokyere emma krono eso saso na wo Radio Loam eye North East region omo gender officer no so eka ensem bi anase ochire gender equality mu ewo ne kasem gender equality te labal no te daman no le wantana pona njwa tona jinjang li yir pona njwa tona li yir North East region eye Radio Loam na yekotie omo gender officer eye Mame Konlan Faustina Yenusum na okasa na ochim se ka gender equality na anya se yepese ye hye se ema ne mema nyina eyepe oyenye nim se Yakopon ne nyansem no ema ne mema enye pe ewo mo abosumu na emom no se eba ne se society no oman no kro no eche responsibilities ye che ejuma ye che nwumesua ye fa adwen bia wo kronim a ewo se obia ebenya ne chefa pepepe se ne yese ne fata no according to North East region Radio Loam omo gender officer no ne nchiremu a odemaye no entisi gender officers ahodoi ene ne omo kan ni nyina no a ekire nyina se gender equality na ye ka ho asem no enye bibia ye de ya no ekeke nemum eye fapema eboa ema asumdwe eba fapema eboa ema nkan kompontio eba ewo man bia so fapema eboa ema pepeye eba ewo man bia so eba de sanso asumdwe ene ye ena etina ntino se ene nyina etiminya akwenya pepepa eno ene ye ade a ebeboa ama community bia nsonso etu na agroecology ensema ye kan nkro bi wo ho a omatimi edesa agroecology no aye adwuma ama eho abamfaso ede ama wo mu ebi wo so wo ho a adwuma bibi wo ho a ewo so omoye na sankro ya meka ho asem se omwatimi ade agroecology enyema no aye adwuma no enkane no na nkanya sa na tie na emom nam so omutie enkyerɛkyerɛ ene ne agri extension officers no eka bia nti no omatimi ede sa agroecology enema no aye adwuma ama ho abamfaso ede amom ene nti no yekɔ nkronkro bi so se ye ne omo edi nkomo ne ahwɛ efiti mra na omo nfa agroecology no enye adwuma ene ne esesa ene ye de esesa ne ba ya sese no omatimi de agroecology aye adwuma ama ho abamfaso ede ama womu yebedi nka ko baby ti se Radio Breezy na eho na honorable Kofi Ochre oye kwani na osanso eye assemblyman na ochiremu ensesanya aba ne na yenkoyie ne omutimi sesa ya sese no
omatimi adwu mpempenso omotimi de agroecology de eye adwuma ewo community ni ba siafo ndo ho agye mi ne nsa kombeden nti obo ho mintis wala wo kakra na ya obi aha then ya de na mitum na me no nkasa pa sisi empo me ya de meto youth phone pada meto association kakra ma o ya asame man me from o man yala ko ye wo min ni mpuntu ejina wondo nti me guda man me sima no tuma organize boys na nti won so hu dem no ama mitum na sisi ya na kai ni anso me ama na boys na afa toka na onyobo Kofi Ochre ne kasa no na yete ye no na wanka agroecology nsem no kwa osanso etire mu eba no gender equality a na na okasa nkane no na nka emema bebre no a na yekua adwuma na emma no enta nya yekua adwuma na so enam se enibia ba na nkofo hu se sika ewo kua adwuma no mu nse se na emma ne mema nyina edo mo ho agima ebo kua adwuma ekoso na youth na bebre nso no ede omo ho ahye kua adwuma no first na nka we be kua adwuma no ye youth a odwen se da bi e wo so nkoye adwuma na ombotai onhye suit nkosna office but say no na enibie ekonanim no emabunu bebre na so hu se kua adwuma no ebeboa nti na bi mu krati mesisi dan to cars ani na kua adwuma ya no mo ye ya omode enya wo mo ho sa na call radio Radford eno so ewo Upper East Regional no ra salifo ne nsema okaye no se michema na ose enkane no nanka enya common kra se ubehu ema ene emabunu se omo ye kua adwuma na emema no bebre na edoso na emom ni se no de akoye bibia eye common ema ni emabuni omo ana ye kua adwuma empo omo doso mpo esen emema omodo omo ho age kua adwuma nim ani nyina ya ade a eye mpuntu a eboa oman no papa no sanso chem se first nanka wo ye hoho a na nya easy se obetimi abakrom ho no ababeje asase na de kua adwuma but se ye bibia ye common ahoho nyina mpo etimi eba a omunya asase easy na omo nso e de aye kua adwuma a eboa oman no nimpuntu afa yenko radio progress na yenko tie ni omanfo no so eka ye efa agroecology and gender equality ni nyina nso ehu na ban tu ka tin go pil nyere an sa tegra nga tu ban are yumanu chegere apil yumanu chawana tunna tin zenga tu yumanu tin pil kwa nga anyere tegra katemba kokwen ba chele ka uzien anya bon kangana atu ye yumanu ger ma yelbna ka tin tin pil comparison kaka government na man sombo asunati a unkuwa banga pampana timile ko kamana amane pampana abatadebo cha kunle ko dia ora Pius Ankuma ena kasama radio progress na ne kasamu no che mu se emebi atwam no nanka emema no ne yefu na ema no edi omachi akwakoboa homo ewo mafum na sese no obia obepe se obeye kua adwuma no nkwa de obenya asase de aye emfa ho se oye oba emfa ho se oye bema obenya asase ede aye wo ye no susu free ho a Jise bia enua akese ewo impotam ho no na mpanyifo no emma kwan ma obia entimi entwa na emom no se asase bi ho na opese odo opese wontwa so nua na wonfanye sida na wonfanye kua adwuma bia ade a eno no kwan ho jise bia adua no bia kese bia eno no ebehia se mpanyifo bebam ansa na watimi atwa sa adua no enti ene ensema yate efiti yen gender officers no so abeju bebi aju no ni nyina ensema eda di pepe se gender equality na ye hwehwe no enye bibia ebetimi atoto ne form kra na emom no enye se ye de ano ka keke e wo se ye de action so etachiri na ye ka gender se ebema emma ene emema akwanya na emma communities enyini emma communities etumpon na anya ne saa no dia utimi se etimi ma enema bi etachiri pa na mra ye de yedwumadie yi eba ewieye mumye nyina yemfa enhye adwum se yenkomobo ye di nyina no bebre na ekire se gender equality enye nipa ba kope adwuma na emom eyo man nyina kroman nyina adwuma se obia be na fam de na gender equality no ene oman ana kro bia atena se ye ne saa na ebeboa se ye makwan na se natural resources aye wo no eye asase
ensio ne ade no obi anya na fam de ewo mu na ye makwan so se eba no enwumasua yenka ebinom nhye eba no healthcare yenka ebinom nhye na se ye de nyina ye bom edi dwuma ewo kronimu ana omanimu a eno de bema mpuntuo aba eno ho asem ene ye ka se making our communities better. Let's leave no one behind. Asema ye kan tintin ene ne tietia no. Ekwan be fa so aye mpotam no ebedi na ye nja obia ewa achie ewo saa yedie no emu. Saa dwumadie na Coastal TV yedi esi ani so a ye ne community radio stations nkaya a ehye Ghana Community Radio Network ase no ina yaka boma yedi. Na kan so say dwumadie 11th hour project for ena aso yasin omonam African Journalist Fund ananso say RSF Regenerative Social Finance eso ena aso yasin yesumi edi dwumadie ni nyina yedebrel na community radios ahodo no so omon enam supporter yenya free C-code ananso say Center for Indigenous Knowledge and Organizational Development and Third World Network and Net Rights Network for Women's Rights in Ghana. Sa enyumekuru nso na akambo ma omo partner community radios ni nyina amietimede sa dwumadie yade abrel. Yada sasa ne watimi ahwe yen agroecology and gender equality program yade abrel. Yebese se obekoso ama we fidie no ada Coastal TV na yebekoso abo agroecology ehu dehro and gender equality enso hu dehro ama wahu ne ese na fata se obehu se ne be ya yebebo ye mpotam no ho ban emu nipa emu moa emu nsuo empomframa yebo ni nyina ho ban na nchirima no so so mo ba omo eho ankoche omo anase se omo amre making our communities even better. Let's leave no one behind. Aha ne yedim besi Ekwefo ya dama se oi ekwefo ya dama se Ghana ekwefo ya dama